Waba Simanu Dubako. And then November was when it Tosun Crown, the year of our Lord. Kachachi, a dear Rebesha Udranemu. Yapama Kwaja Crew and Sonia Bodin. We are to Cotrin and Crumpon. Anna Franeku and Woodin. Yada was it, one pese brekwama, how many swats? Now a bronsamu Johnny, the flower no be and Sabi Name, Kotoko Samana Macroni Madichimu Sam. We are drinking Ryan to an imdrawa, or Pam Kotokoba Jessia Bre, Area Yada was say. To my dear friend is Sompa Nkomo, a Ebola. And it's only a yate muyataya, ya shilling. Allah walai, Muzurumai, Salamu alaikum. And there yawada, yetitima, Naya Kasacha Mema, and they share hospitality in marriage. Yeah, wow, dimu. Alright, so yeah, that was it. No, what for a prayer, Kwama Yen. Minister IPJ, Adriana Ba Abrampa, Kukwa Veronica Evergreen Jando, Kosia Soma Elizabeth Tona, this is a Japan. Akosia Mame da form, and in nation. Abaya Grace, Bossy, rest for some petty day, get round with Fidria, Praima, Lamina, Kevin Nebenis. Yenginani Akabomo Edisho Papa Pase Bremo, Dia Santemaya Giatumu, O my Ghana. And there Yawada, Bofoni Sashia. Let me a friend is Zedikiel. Or your angel of abundance and benevolence. The Kalania Indigo. Here in Vokuno. So I give it all up to you, Lord. Was some for Wahini ni Ama Cranchata Zoa Sofamami Premeni Santemaya Jimmy Atumu Mami Din for Fro Wabapa Amisa Osa Ala walai Shele metu shele Danka yirim drankabam Uya mibuzi Bambala kuta Zagaza Semua Sasua Jimua Ebusia for na mani aje papa Oh waka sie bi ofia Mo fantone so e Ema mu nyina aka chire Ohima se wa boss agudi akoko Wala walai Ebusia for am Facebook na mi shiram na na ema sapon London Nana Ekuyokun Jennifer Poku Riley's Cuisine Oye Theater Nurse Carl Richie Dorothy Osei Joyce Tina Pedro wa Madina Cruz Faustina Tete Iti Pai Mamiama Charlotte Shanti Obapa Christie Bobie Fimu Movement Bobie Wayne Bobie Hina Wakwashe Sandra Okra Mami Sewan Swaba Nina Modesta Emilia Kofi Kwame Asari Adriana Ba
Nana Amonu Jamfua, Mamma Fia, Amonima, Ode, Yadamasi. Ebusia na Yatima. Mr. Jumper to say, Yatima. Naka such a member. Oh, where? Radio do has said, no, Nietzsche. Radio Adum. I must say, Wabos. Papa. A good dear coco. Me kwa minia. Yet it's in ma. Nea kasachre merim. Hey, once you started at the time, I'm saying when you. I'm saying if then I started on an old, but also me show. Eda birthday you cause na sebi Mrs. Champo di wo fie hade say what you ma sedi pa asem ketwa no yin ni so koto sole na msi ni nyina na monitor nya asem ketwa na ye me yasem de no e basi ho uhunu sa nke di ha erebre ni jaje yi edi japa na me difo oh ma sole Paul mi jamna so David papa bi Coben on manya fo ba Shapoa oh mi see ukamu kura honka kura ma mi sore jinamna so papa ma ho fe yi o sa papa bi je hono so ya na broso ano e broso o jaje ko bo sha ya da wase se ene ya wada so twedam ponyakopon agya baba na wa mo ya hode yenim se ufra no pe dwumadi kese so koso e won kranza kosiada na sa dwumadi nso no in fact adoma yiwanani yakopon so yi upia papa obia ntimi no he why is it David 130 to the nani pemu no ne nyambia fa ya kire woni monya is why you want David udira kono etefo supreme judge ma se wa ba na din no ne yemfama efre supreme judge onu tie meji oji ni ti udi asana ko eti yedamu nyina se bobie yesere obo na bobie ansa ode ye hunkula ne ba chawo na yenche Ghana fo nyina yenche nkrafo tamafo sunyafo ene enkransafo nyina na yedamu nyina so asesem ogia tuma wie yenimu ana ekro abrochefo mama huda America Mikay ana antibaki ana Beckham hima na nakua sire manoko kwaso Beckham ana yenua be ma ohene nana Den Haag Santin nana boati wadawruma fanji fo nyina ni fanga fo nyina no ye tamochi bibia betum huma fa ni hona fa bia ye nimse ye tefide so no ye ntraso kwa dimpa ye tamochi huma fa ene mo fa ntum to support ye jeje de wase ye nko ye ni wadawruma mam se wa oyini akwaba menua ye nua o yo ya feel oh me so na kwa adwada nso asem weto me oh menua me kwa share wig bi na me di ba djuma TikTok for so mi mu o me see ese beautiful titi wo ifelo na ndie no kore we say movie no and me wig no difference faro ni na fitali no na papa felo na kasa wig na TikTok for me me so mi mu wo hini ni wig the wig is wigging where obize ohima felo ya zewo but wo hini nyamini ni pe minua wow natural hair e fata bia eyi wani mu dwidwaw kama na wig na do ba bia mama kwan ma ne fata kramfem na no wa hu wig no oya ma show dani dia em say na ni suro se meka se ya de konkoro senior mai wa tua na pampa senior mai mam say wa senior mai na say sa wig ni kuku a she bia fata me so mi ko sheep ebisa wigi mu bokit yawo mu mami mati atromu na so TikTok fuyi no kwase mam se wo mo boa yen me mai videos na mi hira wo na mi show say wo mu ade wo mo mami ho na nya wo mo kawasem wo mo kawasem no so me maya no makate ye ni mo ana ye adwuma no yo abusuafo ne ye tete ma na ya kasa kire me masem ni wo Hebrews 13:1 Hebrews 13:1 wasi wonu adontena ho ahoye nsoma mo mama ni mpaso na saa na nipa bi eye papa
ekoye abofo kora papa na wo munim se wo mo ye abofo. Hebrews 13:1 Onia don tena ho na hohoye nso mamu ni empaso na saa ne nipa bi ye ya ampo ye abofo adoye. Ye behunu abofo ye adoye bi wo Sarah ene ne yere niku Abraham. Bible say Abraham tidua se no hu se wura no bi betwam. O se mo mane frim emra me fia na mo maje aduane ni. Maami Sarah o friend won to madan ni mu ase kan ho kwachi odwanba na fa ne ye aduane na ye tatale. Wanyia no. Sarah nyia no. Ye aduane ne bre wo mu diwie ye no no mu frase se o mo hyenko. Sa feda ye besan besen na abofo ni twam akosodo. Ye beba no na Sarah wo. Bible says Sarah ti won to madan mo sira se je no kire. Baby ami minufu atwintwa me da ban. Enom se na adan na wo yere esre. O se oti asem no Sarah suroi. Ampa afedano na Sarah wo na omo ba no na omo fufu ataban a kire se omo yabofo omo ba ti se enipa te bia ebe ye den no nipa tumi ehunu se we yi obofo ye reso na ni bei wa ware ni kun woni ba no otu okunu fo se papa ya wotwam ha yi mehunu so enyame nipa ma yenye dan pia baako e wo soro ha ne emfa mpa ni padu kane adua nsim no twam ha wa mane abeda okunu no ye ahoye nwasem ne yekayo obeda ho no obusa na koda ne se wo bei de ne ho hawo ne ho de bia wo ye ho edin na apese ye ma no na koda ne se woni ba osujidi wo se hai o freni begina nani mo hyenkom afeda na maame ne so nasi ade ba ko e ma kwa wade ayempe se ye beji ye kunu mabusuafo abaye ho yempe but ye pe se ye de ye nkrofo no ebra ye ho tienie be ma be ware wo a ye bibifo ofrabusuam ne maame hwe no ne papa hwe no ne so atete aduane ma no ne nua ba boa no safo ne yentumi ntowo mo ntwene wo mo ba wade ne bebre nso o mo be sai nioma tie ne wo tena wo nimdiem o tumi mpam wo wo involve wo mo nso bebre nso e niema be sai etie ne wo mo tena enimdiem ene ne wo mo tena e man nyai se ye de bia ye peyen ye nkrofo na ye mpe be man nkrofo eno na nchen obi kura na kola wo ne te sebi ya ne omkoso ofi ho no akra ne nkoso bi sansa akra ne bi ni bom bi ne bi de ehwam da bi ti akoda no de won koso bi onu ko bomba latren na maame ne mma ye ge bi frame o se maame ne baaye no maame ni kodwa ene wa ye dwa ye wo edan inside onu ote maame ni nche onwale hobi odware abonten nti sada no de na abonten ho no obi dware no yes obi wura inside wa kodwale odwale na maame no efiri dwa no busa ne ba ne se hwan na se dwa odwale no se abana maame ni bo wura dwa ye okotwe akola ne nakedness de ni pie efie wadi ho omo te compound house so no bo adenti no odware hobi na koda wo ne te abusuafo ahohoye nso ekabra bone awade ho se o wade a obi nka se jijini panyina wukunu mu namfofo wo ye papa wo mu no wo so ye ye omu yiye wuku abusuafo enye bebire nanso wo fra busuam tidifo mo so ye nto mo ngu ye de wo ka ho na aboa se bia se bi mpa o mo ba ba bi amwo no a ye didi mo so bidia ye se de wo presa wo maame wo ba no ye fa maame ko hospital papa na sebe ni nkotodwa asasabura ka bom ye nkotretre no be ma ne maame so wono so ni nkotodwe ye tini bia na nye be ma oba maame no ndo be midwife metro ofio eji dat na mu esere nku papa kire duane a ye be noa na maame no be ma ne maame ne de waye mobaka kurase masebe isi nyina pro maame bi kosra ne ba be ma na papa ne kwadwuma ma ekurase asem sata ma nsuo ye di gubotru mu na hihiem maame ne yibie obi esu no di tuae tontonton na se no bai pe no be hwim botru ni firi ni sem no de hye ho pa no ne kasi kokoyi
na de ka se koyi ti maame ne baaye no ne ba ne baaye na maame ne te kwan na maame na adan na wa ba wo kofi o se kofi me ba o yiri sade na makoyi nsu atua wo de toa na hwefo ma papa no enti mekọ mintimi na eye die ba asem maayewa binom yesre said ya meka ye no me sese wodi abusuafo no oba o be ma busuo o wo mu involve awade mu bebra emwa yen enso ye ne wo mu ntena e wo wisdom mu nimudie mu sanse wo mu so kan ye ho ye bibifo woku no wo fa ase wo nuaba wo maame said ye ho so de ka ho no nanu ye be obetra ha ebuache eno na kotwen sa topic we buy sa kwada ba mu wa wonu ba bia wade no waje ne yiri nuanom be nsia ehwe wo mo eye washing bay won so ba na ene da waje dia dem na ni pepe se nguna petu awu ahwe enso ebe wiase mu be yi no buache be kasa ne wo fa ase ba akomla no na oba na bone hwen ti yesre yesu mu podia yesu kodu na wo penim de obehwe wo bi ye tetema kasa chema me se champo so mama me da say asemo ya wodi ababeto prince de emu odu pa na ne wakene nyina so ekire yen se awohoye no eyade bia ya ehia yenimu ya esese yesua sara de ya wo kan ye enkanya de ya sebe bia nka obawu mpo na enso so ne oye ye ne di nhyira ye den ebre no we kire se wo ya awohoye a edi nhyira pa na di brewo ebetimi aye nhyira of any kind ebe kura na waya resemu enom ne ade na enso ye nhwe emma no dodo no ankanka ne na amafuo yi tetofo ne de na wo mye kakra na ne na amafuo yi ya wo mo abai sebe ma na busuafo kanka sene maame ba besra wo mo na wa monka yempo anabi bi na de ne to fa wo no mo a wo bai be murasa ayiri wo be murasa wontenim kura na wo hwe maame anim kokoba ne sene na maame ne de awerɛ wo obu onso a na se be fia mesi ne ma werɛ wo kwampo ne se be ma bi ne yire ti me ka che ne yire se bebu che ne we se bo ka ho pakapaki ne ma no ne fa sie adenti kwa wo che wo first yire no a che bone ne ye ka ne se obu onso so a na se be fia na se okuru hu nipa be fia no aduane a ya wo mu ye die na wa hyeda na wa tesam so wo mu wi nantwina mu ose de bende ya obe pretend ya yankwanfo bi saa adentra wadwadwumbone de ama na okuru busuani ni se wa hwe na me ko wi nantwina mu a obeka se me di okuru efese ne basika ana ne busuani sika da bi ne asetre no ya wuti wo fie no obi firi ba bi eba yani saa na obi ehu se be se onyankopon ewo sura odi enhira ebema ebi emuto susu no ne ye na eta esie nso ye enamfo ohun namfo no boya no mu wahin o wahin ni wo mu di obi fie yi kwan de bia no kodidi te se oti anye yi a na ayire no ya wo fie so ta do nsa pan na ekofie o na se wo ye okura adadanfo ya no monta empenti o mema so ye tumofo se wo kwakọ sa wadanfo dum na bia ya fa mu bag bi ekọ na fa kọ ye adoye na emanu so no si wodi bi bebo wo fa bi ma o wo kura danfo fa ne se wo kunu no ne owo bia no ete se wotimidi ebi ema no se wo fumo aduane na wo kame aduane na wo di esie no edede be na brewo ayem onyu emfa enhyira ema ayem onyu emie kwan emma bibia wo di ato Yankopon anim no wonsa eka ayem onyu se bio ede nume ena ba ya so eba ya maame enfesa ye makra eso tama na ye boarding school ye be fia ne de namfo no mo aba obi ade namfo ba ye kwa ne papa no ne ode ma wo no no ode bia mo damfo enti mencha eba fie pante ne no ama dodo no ama papa ma dodo no adoye ena wo mo eye mission house ma me fan call no mo mission house out of family no o mo de dia se bembem obu onu mo aso no medi ne ma ekofie nanso asofo bi ba meeting no mu ko efie onu mo asofo ma me wonu mo aduane e ma asofo yi ni da baby asofo asofo no o mo se o mo na mfa bibia akọ commission house if say sof ma me ye o hono no chese wonya doye asofo ba meeting a won no aduane emfa ma o mo chese ko aduane fra bonten ene e de aba emmoa tene ya ka no ye sof ma me a da odo adifo aduane ya doye na nhira
amra asori mu na asori nso enyini obi akwa monte so asori we say ye hu wa woni bi de mu akura mpa obetire anim kura e de amam eno so de nhyira eba so ye da se na ese Ghana by twa budget ne de mo mra samwa biology a wo kire na wie bre no ese Ghana by twa budget ye de mo mra samwa yan say biology a wo kire no no so ye butu wa yi ye di ye ho nkomo ye ba be yesu aso be kan say inu mu ta wie se obi de ya sabredi obi talibiso so nko chese omra samu subai die omra samu na ni jima hodo omra samu chese na ni jima hodo ye se Ghana by twa budget re de mo omra samu e bre biology a wo kire anu abenia e pa chew I have been access 21st clinic the sciatica expert me pa chew to asinti twetwen yem fa nko ya de bi woni paduanum wako e mako 21st waje contract obehwew ama ho ato 15 branches across Ghana we have overseas and cancel cortex called junction Boase Dome market Sunyan Kransa Techima Suje 0240 311 preka step powder enso hia ne wo so akoma ba okinkim na ye utitiri emojare how oba pinfo homoje nyinare wu be wu o ye ne tentem aduane bi ewudie se bigum we ye preka step powder boa papa ma utumi nya hoden ubenya bi wo bo heba adwatu adomenu dani heba apidank misty ena KNG atonsu freyen 0249 761 508 and 0257 472 506 mizo ne 5G and one yadi ye niema Dr. Silas nemu ya ene supply baby omedu bi afre wonom wo ye wo topon wo ja wade a eboa mo animu benyam papa manager dan e ohwa overseas Bikani supermarket about post office Outcome Royal Ventures after Baptist University be aqua PNC Ventures Anomanji taxi station Masachi Enterprise as of Wabinchi Ora Kwaku Ochre Company Kufuridria 0243 329-414 Traded Farm I black and yellow Bidia Pada Me pacho kope Untumin tan Fashion bag ni Stradia dosu mojemwa no Wanu me wudro bia edro krafa overdose wa ya na eno so boa papa wanu msanya hangover halitosis wani mu atwintwam a na ye akoda mon kra ubenya bi of ready men than heba pidan kolinak misty any blessing require 0243 943-413 a rubber capsules and feminine wash unu bia na de bi hurum oba ho bewo pampan a ejine mu elastic ya du so be ma no da na wo kam asa wo jeje hu so mu hyehyɛ bo moden a ni nyina de fi ho ekoba ma mesha we adwuma no wabre tipaye why week ubenya bi walaba and cry new fadama 0244 634 024 Edrey FDA4 Ajiatum Presbyterian Church of Ghana Grace Congregation Swami Sunday ya with Divin shed your sunu hooray was celebrating 75 years of God's grace assessing our still worship 1 Corinthians 15 verse 10 Kwesia da ye boja trada e Grace Congregation fra wontuma no na nyina ye nhye Erade animonyam papa Facia mai senior presbyter ne abusuafo nyina da Erade asomdwe enkam Tabita clinic ye wo so full alignment enra wo ye free screening prostate diabetes wo sabu no ha wo brabo nu wo ne be ma de mu hyehye usisi mu ka odwe babuwa am watimi adwo so ye fidi papa takwa di sunwan ejire mu papa 0202 347 647 BBC enam papa Boris Beach ya bedie am se wa bedie ye nwo ne panie antibiotics bi anim we di akokɔ no ade den de mre kama 16 to 12 kg akokɔ sere akokɔ nsa akokɔ bo neta nkrama aduane ni nyina da wo Bantama High Street any presby asafudi anim hwa sawaso market Santasi roundabout ye Unity or Idian Miche, Poku Trading Adum SG Motop High, Shab Wedi Junction 05
44444453 BBC osi efie akoko IBJ yetetema yaga sa chairman ma judge judge Radin Shaw ewo additional sonko a wode ma ewiase ne Ghana man na hospitality obroni say the friendly and generous reception and entertainment of guests, visitors and strangers. Nipa na ye omo ahohoye no ebimu ye nipa ye nim wo mpo ebimu nso ye nipa ye nim wo mo na mebese mesere ye nuanom se awade nya ba won tamo a ye encourage se abusua mfa mu fie ho enya hwerehwerede na emom oye dan situation bi be ma abusuamni bi aba abesramo ye besre saadi we no ya na emma no 80% eye mano na carry sa attitude no because ya na yempese mema no abusuafo ebebe fie ho ye besre se obi besrawo ana se obusuani bi ana bema no busuani bi besrawo abi je kutabodwem di for na bobi ansaba waba na kwasi bobi akwa ba o fimu movement president ya ko abi je twaso judge wada ma ye besre emema bimu oba se bema na ni beje wo hu yie pa ekwan a sometimes ya ofa so treat na busuafo eka ho papa emema bi mu ho a omo ye so attached to omo family say o hane family a ebe affect your marriage nti yesre awie ye tetema ka kire mo say ahohoye nso so no eye ministry se woni mu a ye ka kire wo na eya na enema bi ye me ya se maame abrewa atimi aba besra ne ba wo free ho akonsua muna ne eja abrewa yi kasa kasiem yenum yensasifie yankwa ankosi no ne nsu akwakobo no we nyina ya hohoye ne bia wo se maame panimu ebi kro oba ya wameto ne ba wo fie asew no obeto wo fie nti asew wo maame pa ne nka ekonam suo we mu a ka be gya ne sensuo nkobo no ye besre ebi mu kura timi kosra o mma na asew busa ne se maame na obekoda bai oba yin so need 3 days o need 2 days eya no kura eho ya marital home rie nanso ye makwan na ye ka reception obi frene bra keke na na yira fa kasa obeka kire no no ni nyina ya hohoye ni bia o ohun ni nua ko a je se adwen woni timan se obepeska ebi kura na ntesa enti ye besere se aware no ye encourage se nipa bi mumowram but wo ye dan a sa wo ware bema ana sa wo ware oba o ware na busua nyina enti said ye wo expect se bema kro na wo no wako wura ne fie no ebe twiti obusuafo no sa pepepe ene ye besere ma no so se omo so ebe twiti abusua na ye kache ye youth no a ye wura awade no mu no oba bi wo a awade bi a wokọ said ye usi ne wo busuafo obema na busua kasa said ye okomu fie a okoye ene ade no eno nso so ehwe ekwan bi efa so a ebema ya ma okwan mu awura fie ho ana se ye nwura fie ne yesre abusua bi mu so se eye bi mu sunsusu enye hwerehwere ewo fie bi mu so dodo ai ene ehwe Bible say and tan ko yonku fie na ho akwa koye na hi nkura be hi waho ebi mu so ehwe obi de ne ba fie adane tese ne de ho no osie sorry adan ena emema ne bi mu kura mbo maame mu abetena omo so no ya na wase fere wo me say baba ga bi se na se betra ne so single room mu na me say o se maame ni di 4 months na me say nti edura na adwo o se ni kun ne maame da mpa so ena ono ne ba da form na me say na kun ne obeda o se driver ni of maame edura wi a na mama fihia ne baby ni akoda hotel we mu nyina na me say no wakademo abi je fesi enti jaje besre ahohoye sem ya ye kan nyese ye ka se ye nya ahohoye nti no na odi fie ho da ne hwerehwere emma no a ya na omudi omo mema cross ano bema no ware a so odi ni ba chi ya ni na chi ye besra mo ye dase judge me dase yo kwachiro ko ye dwuma ati atum oyema oyini ye tete ma ni yakasa kire merema yo ahohoye o oyini me dase awie nso me da nyankopon ase
ɛna sompafoɔ nso medam ase bebree ɔhene ni ɛne me brother ɔmono ɛne ɔmanhene ɔsɔfoɔ mesese champo ɛne adwumayɛfoɔ nyinaa nyamehyira mo nyinaa ne mo mpaebɔ ɔhene me da ase sɛ wasa ama me kwan bie mu wɔ adwa yi mu sɛ ɛnɛ menkyerɛ madwene kakra mfa sɛneɛ awoyɛ ɛho asɛm site na ɔhene ni me nuanom aka bebree me nso mɛfa me deɛ no afiri sɛ yɛn titiye mu wɔ fie ɛnɛ yɛ mama no ɛnyinaa dwen yɛ wɔ mo sɛ obiara bɔ mpa yɛn ntɛntɛm so obenya apartment bi ne one room bi na sɛbi wadwane afiri ne nane na gya fie na wakɔda ne panin by force ɛno nti yɛntimi ntena fie sɛbi sɛne maame di kankan yɛ sɛ tetefoɔ no na ɔmutimi ɔmo deɛ no a ɔmo consider ahoyɛ kakra wɔ awareɛ mu no ɛnɛ yɛn ntena fie nkoduru saa mpɛmpɛnsoɔ no na yɛsua yɛpɛntɛntɛm ɛno nti ama yɛn ma no bebree ma no ayɛ victims wɔn awale fie wɔn nhunu deɛ wɔn nyɛ sanse nneɛma sɛbi na wɔ sɛ nkɔmɔ tena fie ehunu firi agya ɛne ɛna nkyɛn no wɔn antimi ehunu yes nti wɔn kɔ pie wɔn ne mɛɛma ne kɔ ware ɛnɛ wedding saa abɛyi na nsapɛ ne yɛde yɛyi egu kɔn na yɛde wakɔ tena fie to ɔkɔ tena fie wa wɔn ti deɛ nti a wɔbɛ fie hɔ n'ase number 1 deɛ wɔte aseɛ yɛ sɛbi sex ne nkoa ɛne sɛ me kunu nie wɔma me akɔnhoma na yɛatɔ ka ma no no wɔkɔ no ɔba but ewiase deɛ meka ne sɛ adeɛ bi a wonte aseɛ no saa deɛ no wontumi nyɛ na wonyɛ ne yie ansa na wobɛyɛ adeɛ bi na ayɛ yie no gye sɛ saa deɛ no wote aseɛ na wasan hunu ɛho implications a ɛwɔ adeɛ a woyɛ no ho implications ne bi ne sɛ me maame ne me papa tete me yie ya kyerɛkyerɛ me sɛnea menyɛ me nsefoɔ ne me nkumafoɔ na sɛ maanye wɔ mo saa nso a ɛdeɛ nsunsuansoɔ ɛna ɛbɛba ɛwɔ ma waresɛm ne mu saa nneɛma no nyinaa yɛ ma no ɛnhwehwɛ nhunu ɛno nti wɔn kɔ no yɔɔ ɛkyina nko a na ne damfo bi a wɔno na yɛ ne ho judge anaa lawyer na wɔno na bɛhyɛ mu no ono na ebe kyerɛkyerɛ ne sɛ wei ba wɔhene ni ha adwen enti ɔba mu na no ne sister wɔhene ni no ne ho ahi dodo na ne sister maame sɛ wa no kora de ne ne agyae enti ansa ne yɛn yɛ bɛ fi bag se yɛ kɔsra no na ɔba no wase na no ne plans ɔde bɛ yɛn no ɛno yɛ ntimi nyina no enti wɔhene ni me fa ne sɛ na yɛ mai so mu tie yɛ wie ya montwo mo boase ne yɛ ka aware a wo se aware ne kwan ware enye nani kyerɛ o boyfriend ne girlfriend no enye aware o na wo kɔhyɛ hɔ wie twoma ɛhɔ na wo behu sɛ ni sister ohini ni na ma ɛyɛ de ne kɔ university yo sɛ na ne maame nua bi na wɔbɛsra no da na umuna kyerɛ no wɔno no wɔkɔ secondary school no wɔtotɔ ne ho nneɛma ansa na me nso so a wubu mani nchie no me nso so na sɛ na kom de na ofra me ana me so madidwa e de ahia ni school enti ye mama no wo mu bre wo mu ntete ye den enu nti se ye kan ya ho ode bom ne ye tete wo mu na mu benya wo mu fo mu se kunu no mu a ne ye ba ho a ya na mo obema bi so on so mam se oba nso ma me ba na no su dwane hu se mema ni bi so te sa na chese sa mema no so so ebi ana wo mo nso so ti se nra se mu ane ye ka entiti ye ya no mo so afemu yi on po oba ne so lie ampe oba no na ba time fo nso mesra mo kakra ya na mo nso so ye kosra no nso edoso ebi no mo kwa ya na mo kohwe ne yemem ye sre mo nso ya mo nte so na akokoye wo hoyi enye oba ne ne kunu ne nabutuafo nko a eno ase gardeners bi ba bi fie wo mo ba ya me si nhira kan ho na kope bibi drinks bi ma wo mo ko kire wo mo se ha sei ye nye sei wa ha ye sei eti agogo ye de enye mu hu nipa fo nko a agogo ye betimi abontinfo nyina no mu wo mo a ya munye wo mu ye na obi nim
de chena okokwa akohia no yesi nipa wo kwa wo hia wo mo omo anamo ba so a wo be hia wo mo onye ni me dase D4 Judge yo ya tetema wadawro mane ya kasa kire D4 pokobna na ne ewu hia pa wo futu me hia pa oh say Judge don't say atuturu wasema ka ye Hebrew chapter 1 verse 9 no okay what's the one nya 9 what's it 1 and I'm say 1 13 my family ko 9 ti wo 9 ho no ade ko me na ho na me kan 13 also say mon church ade foforo we nya de foforo asem I had from obi wadawo o say nyedi panyina na nim asema wo kan because of Abraham no wonim say nipa wo ba na nchen wo ibofo no kwasem won de wonim say nipa no kre ani yinua ba ya wonya akokoduro ni kunu kasa sensa bansoro Emma sa papa yoko no so sabio no wonim because nipa no ba nothing na yemfuturo eti so obinya akokoduro na so so wo boa nipa bia sa nipa no ye nim o se chechire no kre mimi se minim kwa minim ayi se wo no waka na mso mesua na ye nim krofo matena awo ye no ye nim krofo matena se de na wo ka se mo fufuo no so ya ma no oh my goodness ya ma no gari obe brasa o bankunya wo sa ye bedi nani sa ye wia wo ko se dwa ye dwa de krompo se na wo kan wo ko dwa da bonten toilet na ma so di yembon ndi piripiri bon oh yes sa na binim ka ebinim ma omo enu mo tie na ni o wotim sa baba ne ho fe ono obi na tie ne ko nyina yinka ade ntia wode watu wa nyaw wode watu a sig ana sa di ehu etu nkrofo maso judge wadawruma kanina sam no de entimi nkombane now but o se ye bie onso brofo sem de I say atom enkombane de now to aso enti judge ye hwe se ye betima boye ho ade ne se kanino na obitimi gya ne yire kura ma na danfo ba ne eni wosa wodi na che no obaba no na ayam hihie ana okokora no na de am shabeto so eti wo mu ane se nipa o se oboa no no ana ohoye se nipa no mewa e wo se o man baabi obeta kama hunu kasa keke hunu kasa obeka kire unua wadanfo o maami wase ana wase be ma na wase ba ana wakuma ana wose wanum kwanya be fa so obeka sa na bebo wo abrabo na akirewo enti mi twasi omu aye no muti a ye titi omu nyina no na no ma ni bia woni ababa obetie akra no mo fe pa osu adwuma enti so onya kwanko su adwuma no won free ni store enko adwuma na boba 12 adai no wasa akofa 3 o'clock no draba o ma prapra edwane kura akra so onye bi ni ayem hihia na tonso office ahwi ehifa no okofa ka no de akọ onim ska wia enti ma mi se won hunu ahoye eya hey o makro ntimi nkoranim because ebia se wo di abram pani a ebia na abram pa ba ekwako yeye ewa buchire oba so kwako ekwa buchire wodi kwako hia obedo onye ba bia da ana kumase yampo ana nkrampo de wo yi obiye no sabi mpedua say wa Facebook ufo no see the abrochire skin is skinning piesie po ma anko so eti de wo ye no ta chika unu se bedi wonim ade wo ye ni na no bedi wonim so ofri se o manko na ya de papa ma wo ye ma na wo sesi o mu a performa na wo se wo mu no ohima e bedroom le bi na wo ma na o ma ye no na o mo kwa kopem wo afri se nya fo no because o sikani wotimi nya ye ntimi prapra o hieni ne beboa enti mo me hunu kwan be fa so e be hunu ahoye amana boye ma ya sitem to ai kama ni yankofo bi ma eni nani yankofo bi ma mi eni nani yankofo bi papa eni nani yentiti obi siwa obi humon ye nyina ye hobon yankopɔ na ya atom eni se nipa ne nkoya wo fo se kasisi nipa no ne hunu kwanya be fa so wa oso betima gya wona so nti judge me da ase ye da ase nyame hira odi fo pɔ kwabra busia nyame ayadom na odi ne baby ye back to bi abedom ye nyame che ewe ebre yakoda no nyame nam ne so a wo ye adwumade bia meka mesi ugidi a ubeye nhira wo nyinni so a fa nkompo no no so mfa nadom no obi amfa ntra ne fie enye by force na ebe okɔ school
nti enkrofo a omunya ne contact no omni ni di nkita ho no ya na brano no adanse die ne ebobi kirewo na wahunu se awie bre nyame eye adwuma na de me hu ye ni difo nyame che eba ya ni di nkomo o se abofo nyame de na ma no osane nti no nyame so onya 11 years a no bebo abofo ni nyina adi ena do onim ni dia ya nje Gabriel nti ono atoto abofo ni dia nje kwa menje amane me kura wode ba kwato mi dia nje wanyini na last week lady bi ba ha in fact na me wakanti a me didi lady ni free boase na lady ni ba ba adwuma mu anti obedidi kanti onti na me soma lamina na me si on fan 5 cities in so kwa na wape na lady ni iska na ma na me say o me mpesa so match no so oba beji nyame che number na mbusa ne say den ha no na ye awo issue na me so to beji nyame che number na wa frɛ no na edidi nkoma no koe me wa wonra na lady na ye me odu say ye bebo okoda so dae no na wa ba me ho na ase dae ni mu no me mama no kola fresh me nu nyame che ka kire me say awo abofo no me kasa no ka kire me say abofo na omo ya awo ho adwuma no wasoma nji wo hini ni no oboase lady ni so wo oboase ti say me no mada no na nyame che de me che condemn say yes me no bofo no de me di to no wasoma no asam na me ka wote ase pa lady ni wo boase no ye odu obra me say minim so oboase ni dream mu no waso dra ese me ma no kola apeche mi nu na nyame che ka kire me say ma wo yini ni angel na matu ni di angel wo yini ni no masoma no boase o de awo komo obi wo boase asa na lady ni be ye odu na ide e dia breme abije e be ready o ma peke serious ya hwan o jina so nipa na kase jina so ana Abraham permanent start mbona line 10 yanko line 10 aha yenu abe me last week abije nyabotre oba ha o se na nke yedi adanse no na nko oba oba ni apon ni e record no e wo office nti peke fa ai ko ba ka ni ko na ya record next week mastate pa cho de tinya ne se mse na mo Canada na ofre nyamiche na ne ba ga ru piku nti nyamiche ma na kwanche so beda bo so dai bu ho blanche ampara so dane de ebe ti se be ma na ba physical yani abla obese oyo ba no ho ade mu ba ji direction ne da be man John how ba ha na o se ne ma me ja kwanche ne refi na o ba no akasa ba ha o be bi se se last who be man but the way be man see pray no ho no ti aso me ma America won ti ni bi ase ene mama itina ka o pesa o ba na o be ka na ba ya bo e ba so ati ya mi shira so wa fada o ma me no so ya mi shira na ade ba ko adifo eye asan ye mi hu lady bi ni kun me na meka omo ba no ayawo issue na bra no obema ni su ose ne yere oma warem se so 8 years we say na mfofo sere omo nyamba ni ade na nyame chema omo direction na ene information amate no eye ni jesem wanyam o de ye hodu on because bra ni su oba ni jira onu ba ma no na su se de wi ane na mfofo o de ye mo hello mommy Pacho good morning yenje wo hini ni kon mse nyame adom munyina mo ye Pacho me wa dance edi mikunu ewo US misimu wo UK me pese me kwaka mikunu ho ma try appointment date try me nya bi nso da nyame che e mama kwankyere no dana me nya appointment date nyame che nyame nyame che nyame onhyira me da wase e wo de waya ama me
onyankopɔn onhyira mu bebree medamase abusua na kyerɛ sɛ yɛ ni toro sɛ wobɛgye adia wogidie ɛbɛgye wo nkwa wo se wo te ase nso a fa wo twe no no so mfa na dom ya gina wonim before no obeka say ya gina yes we na me de nyame ayam next week so be count there oh yes me sofo enso me di ehwa dance enye se eto no obi di ne de ba na ya gane sa wo yes ye nyi echefa ne ho popoye no ane odene eti se won fa ho anyim bibi ba no fa ho anyim amuawo yesi sika gu bola so ko se bi ana egu achichede eche ko se bi ekodi ponko no mo a onsentimi nka bi eti bomodin na ni akra ne nhia ne nyame nya obusa ye ma ti sia de unya no je be a weekend na obi a weekends na ubenya na fine what cause say am on ho ban so a no so ba on ba man suku so aye ho ti a je weekends all right okon suku tu de frɛ o frɛ no na wa post school aba na ubenya na fine okay ane frɛ o bibiri o say aya abaya na chese IBJ nso de me pa cho IBJ nso aye ne ho ayi eti maka odi wani mo ehu odi wachi ehu me pa cho Abraham paje wa haje wa na me de me komani ya di boy production my BJ a hu de obey be suspect ane na mo ho a wani abre na wo pade no na no say a de bi a me no obi na made akudi no na ni on se nipa no se be ya nipa be ye time na so de made mama so mama dai na me se me so dai no ewie ya me so dai na se mako ohini ni ho ti me ko na se wodidi ewie oworo ne chansi no se a de bi a me no obi na made akudi no na ni on se nipa no se be ya nipa be ye time na so de made mama so de made mama no se matiku wiawa ti mu yan se wa frɛ number bi ti number no frɛ no mu yan se akwa kwesi me koma so ti mu yan se ogan se na da no bi eto no se an frɛ me bi so ni na so frɛ me amuti muti no so na amaye yi no na so fa fo na frɛ me bi ma no pudu ye ko frɛ me no cancer no gase any obefrɛ number na me de ama no na eho frɛ ho no frɛ no mo se ase yigina baby eho ne eye kwan bi a eye kakra ti mi gina ho na ka bi bedru me nchi ho na ase player asamojan no ti ka bi no so provi de ka na ma no ti ya na me se pyjamas ase pyjamas no dan no tu kan de fa inwara kwan mi ti we sasa body isisi e kwan no ti body be sisi kwan no ana mo se man bi ifrantoma na man no ase okrofo bi na almost on pe body bi na man ne pempan body no yes I mean salvation mo ensem ti bi jona na me ho no sia na body na pempan na me die we no so yo mo ja no ho no me dia enti me nko na me nko fa so okay meja body dress si ho body ayi na kasa si so body so ni kama meja yo fo no ho se ase ohini ni ebompa ya mama tempa na obo amame no ni ana se enkola ya wo fufu fresh one ni no abusuafo na kyerɛ sɛ enji wohini ni no a yɛde na to me no twins aduru bo ase koya assignment ya kyerɛ sɛ ojeze nyame kyasem na sɛ sere on sɛ oyakola nyame yusu ni sakola enso enye abije papa ndie na ready fama ye na ye nkona ye nwie ye jifa wo Yesu ai ba sɛ wa ye ba nyame de na be kye no no abije anko Mama, Pacho, good morning. Slow from you and calm. Yami Chewami.
me who send a man start as a man, send a man can. They make us say, Yamiche Yankopon, or the Yamiche Fauso. Ma also one yas wedding and say ye say no. Now you see a man who quain. Menyamiche Yankopon. A Fauso Menyamiche baby asino. Say Yamino, on so much him. On your new bush you can see, on your new coon can see. Me who send your main cat, the mechanism. Asida eyo modi awate na media dance enene na watwe pepepe ena mensa kamu na mina mukasai na mama kwanchire na me start yeno start ni fiada na senchire ni pa mi ankasa mehunu si betumia mummo no bia enti no be nyamiche Nyankopon mo gidi na na bisa de biara no onfantu nyamiche anim na me nyamiche Nyankopon no obekasa ma no se wodu studio a me chia obia na ohini ni de Nyankopon nya okese se me kase me bubodi ebia me jebi ayuma foni nya men kan mo if you penny shukusi akwalaso na medaya masoni o mama kwanchire no mesondaye no na mepi asase swa chesa asase a hwi eden bi ni asase pese so na na for me the green grass en kwa abusia emi se abrampa de hia na wa kanimpo no yenua ye wa abrochire oye bema wonse mam se wa emema ntai eni didi adanse esa enti no abrochire for de emsa kore obama wo hu bibia wo o meka enti se de ye kana kra no ko school ti de ofra number no bia be cinema me so weekends na e wom no be ka bia no na oni wati na wadi so pepepe opo ahotode a na oso wadi so gidie na ye de ade nyina wo se wonte ase nso a eno de me fa me fa wocho na omo so mfo madum tie ale an me nimu ho asem pacho enti fa number no 0535897699 0535897699 nyameche number no eni express group for ene kasei pesa okwa bruchira akwa manone ene se ukoji ticket visa be enwa adwuma nyina ade amawo Canada, US, UK, Australia, New Zealand, ni Germany. Obo adwuma papa ukoye start TOEFL ni nunu anu ekeka ho no a. Osi frɛ 0249 000 448 na wo Nature Medis Consult. Wono na di edre friend is gasto mishaba ayam kro ya de ha dwen e moda sani soli free ni dua so kra e ma ne ye bibi e wo ho eno so e ya de a eboa no bia e na famous slow plus ne de brayem ha bia da e yi free ho ubenya bi o Mr. Eba Jeff Eba pene nimdie na naboachi ne ekus o se frafra 0248778899 na yemwa Diamond Diagnostical Center Dr. Marina and Dr. Joshua. One na free liver, kidney, prostate, wachirika se, fibroids, or so be second count. Wa usro second. Who on crying a friend 0243176119. Kumasi a friend 0267081289. Bishop 75. You in Rome. In Rome Kumasi plot 17. Ye ton jewelries be. The other good comb, the other tone sad, the other shisha, and kawa, I am for dear, about time dear, dear DJ our dear, kawa, DJ our dear, yina, a be ewo. We bet me a friend 0598 585 219. Na and also etimi abwa. Ni what scientific and diagnostical services. Dr. Nimo or your penis and womb repairer. Or say I would I bantinemu.
bema utedua fon udru sinani matim kaja oba wo ha wo bem cancer yade bia da onufumu de da wodie mu stroke na yakon ato enkase mu yade ni nyina da wo hye emoja adwunso twemu hawo wodwunso dwunso moja usisi etwire bibia ya watonsu Monaco Junction yene adansi wa bank de animhwe circle photo Ramadan num yene NS Chemist de animhwe fra 0244 087687 Lawson Herbal Center the Virgin Doctor otin fi schedule nunum ni wa ye dwuma boa mema female vitality yeni sesofo ajaba so body papa Lawson Delayman capsules wala weni tua 2022 ebo ya baso enunti ye kan na yenim de ye kapa Lawson care enso ajaba so body awudo ni bebre sense enemu saya de te gonorrhea syphilis candida any janitor ho anum nyina da obeyi I am cross adie huna otuche kra Lawson heba mesha eno ene de komboa ma immune system so etiminya ahoden bomoden so obeji enu pay bi ewo Kumasi uko KNG Apidank Misty Freddie Men Sompa Nkomo Colinac ni nyina okay mrom 0242 133 577 yanko computer so edwedi mra. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa achedie yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame sompa pani say obi ko wunyanka ene erisia mobo enuti na Sompa 93.1 Kumasi Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekrafo edidi na yanko ayetini age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598559802 meeting ubim 0598559802 edi waso yeta 1 media bronya bosome ne de to so aduonu ba ko me bebodwa trada na de modo dum yen no ye de ama ekuna na me bai na me say se ku na me de say Sompa fadi amuye wonyan ko profession mu swap efise je muye je se binsija se de fasi fifra kwafo enyanka emubonfo omu ni bie so ne klase omu ni bie mi yo de bie mi fe mo dia fam so mo dia fema mana proso everybody won shira mo Bible si bi ohu kwafo mo everybody be shira se mo hu kwafo mo everybody shira mo anu anya mo kese papa mi so be mo kese pa amen na yesika na yentuma so a wobetimi de aba afenso se niema bi ense ye ti se mo ene yanwa so a yebeje mo amoye bi afie twem no emu adanse de die mo amunim Sompa achede 2023 abusuafo yamfa ye hunhyem na propose prepa obodu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi for me mawakwaba eba abe heba clinic ope ayansabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na won mo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi huduma aye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade
ahodoɔ na nea ɛyɛ anisuo ɛne deɛ yɛ honhom nyinaa wode bedom abe heba clinic a wɔn mo ebedi dwuma asa yadeɛ ama ho atɔ ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so ɛsa yadeɛ ahodoɔ a ne nyinaa so yɛyɛ bi ɛwɔ abe heba clinic wo hwehwɛ abe heba clinic akyira kwan a yɛwɔ tano so apatrapa new site ɛwɔ Kumase wobɛtumi so afrɛ ahomatorofo 0243 345 392 ne yɛ honhom ɛna obi de yare ato abrabɔ so amesebra abe heba clinic ɛbɛboa abeba matsia kanso Presbyterian Church of Ghana, Grace Congregation, Swami, Wadifi Shadio Sunum. Hooray! 75 years. Yes, celebrating 75 years of God's grace, assessing our stewardship. 1 Corinthians 15, verse 10. Weni asemwa yejina so. Enuti, tumedia udwo bebre, and yedia guakwem. 23rd September, anniversary walk. Yenina ye benanti. Swami, na ye mwedi atrese. Onyame, oni ye dini. 24th September, symposium. And also bekoso Grace Congregation wa. Swami, 13th October, and only a intergroups quiz, and also bekoso Grace Congregation. 14th October, traditional food cooking bazaar. Ye and one way you kromuniane, near the akaka ye home. Say ye na ye nipa bako. 15th October, a traditional Sunday, any asori nabakwasem. A bekoso Grace Congregation, Swami. 5th November, a bear anniversary floats. Nanim Pompo Swankasa, Broni Bekase, climax, no. 12th November, Swami. Nanone ye di anniversary cloth in a befra. Nia show nyan krupo chedi and poni monyam. Se Swami. Grace Congregation, oni yeni edini. Yeton sa fre area singina. Samumrei, namumeya dance for. Se Swami. Presbyterian Church of Ghana, Grace Congregation, ye difisia et your sunum. Asumujema, asumujengkamu. I keep hearing voices weeding. Bishop 75 Enterprise, Mpempradie, Komadie, Empetia, Abakonkawa, Minina, Yedisisi Yehon, Esbejem, Emianimunyam Dead. Bishop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, say necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, and your space. How do you know? Bishop Jewelries. Yenimni frititi we di somadia unja dada ai wono no di do no etson en somadia say wedding rings, engagement rings, dear pepia. You want set wo and you want bako. Bishop 75 jewelries. What's the woji aware? Who ye sooner? Who ye kojiemo? Adibia. And ma opani pem. Wahu sisiri mudi. The other best was the other bet to home. The other bet to onsa. The other bet to 9. Ye jewelries dear. Abish Kumase Yewom room. Plot 17. Adisha market chiwa. Abi plaza. Edankesinim. Ejuma phone anymore. Ejwara kopem memenda. Anopano sia. Kopem enyumreno sia. Abish webi. Mua mupani dudu mwetu. Eni bako nyina. Say a jewelry dear. Bishop 75 Enterprise. Fraying 0598585219 and 0554304135. Bishop 75 Jewelry. Bishop 75 Enterprise. Dealers in jewelries. Bishop Yewonyame. Why keep hearing voices weeding, asking. God of vengeance has won my battle for me. I'm a winner man. He has won my battle for me. I'm a winner man. Hey, into Kenisa Heba Mister. Na ye wo bu ne tot daman. Kwaju, ayasa de ye, ayasa de ye pa. Bema de, wo ho na wo ye osisi moduru. Nansan, sisi ya de therefore to see me name yire sui. Ayasa football. Opasman, numa pasi amano. Opasman, numa pasi amano. Nebasa. Kanisa heba mesha ene yedi yasisi moduro menum bi na meyire num bi the medro is wakeka da oyendam papa kanisa no oh aduro no de ye kanisa heba mesha wunum bi a na bawura osisi no mu eyi sisi yade nyina afiri ho na ona de mefiri ha pe mokoto bi tuminika pa ma honya ha wo ye obao bema wo emfa osisi ni agro nom kanisa heba mesha kanisa nya na wo man mu heba ene pharmacy shops na emu 2430 247
0887-436 and 0202-990-943. Adrenya ma pimfo oba ma abofranofo ene mofra ni murumfie dumie FDA agi adwadie nkatoi atum ebusia ya ma ho akwa aba na yeba Wonder Boy oto nwoma abai wa bidi ne ba Rich Love se woni na wo se di akoye ni se DNA ena ese bamu na Wonder otimi ahwakola na anwinwin bia enim ti anope Wonder ni na busuafo ba ha na me contact lady counselor mama efa ma no se odno ye panyini adwuma no aye acha ajame nti ye hina me ko DNA na mehu ye correct ampa ono kra mama efi oni ho no so atu kwanti o chat me ntentem no de nkrofo ne number na mama ensi yenso ya contact wo mu ti adwoada de na ye kutwedi ye ni no nti results no 2 weeks time ebeba ti Ghana ni wiase nyina ntwen ye na ye hunu ba bia no kore no eda Wonder ye ne ba sabi wonkum nipa ni ono nkwa na wafo ba ne na wo obehwe na kra no kra so ohwe ne dada ba se be ye na wo behwe na anwiwi biala enimu na Rich Love nso anya ne tie didim na wasua na dwuma nti montwen ye na de ye bobo ba no case number 1 Kwati Joyce complainants wa bremai en wo baye accuse wo wura kwasi asare wo wabrochire pa che okroba so no wo mame anya wa okroba so krono menem wonum kura ukun wo so ayi no tisa me ban boy wo ayi no eh ante so akote akotu ah okay mame ye obodua na nom tentem so om se yenwie ni he ya ye wo bible ye wo Quran no pede he bible ko nya so le ma woni so kasa ne wo fom wo ayi pija I'm a research papa na my floor this you continuation you aye pija kosoro eye me Joyce Quartin mi kura bible asema making no kura nko a mi ntwanto onyame boa me edi asem na esi oba hema mi kunu wo amawrane na kasegu akasem mi papa wi na o se mi kwaje bosia na o diskana be blem na afi ya ye na wi fa skana mama ya o se woni bi na me se makwaje abo bosia o se mi nkwada me ma no so ko school o DSS 1 be ma wo wale no mi na jai na woni ni jaa na o se ukun o papa wi o se kwaje besia okay o head dan ka se oni me jai sa na oye o ho ade onya me ho ade ni na wo empra na mo twen na mo wo ye me ma mennom na te a wote Ghana na wote nete wote se onu ti na wote na che se ye fa some prada down na wo o hwe ne ma o hwe wo mu na ma me de na ba ti ne ma won hwe mo ana besia so kwaje ntia besia no kra mpesa ka wodi ska na ma me na ankra no de senka nuru ha obi so obe mo ade no amfa mo no so ne kokoto ti nkra no hwe mu ti na ba ya na besia no nkra no hwe o mu fie ni wo sen ai ba ko no kutwa no 13 years na pani no ba chi no 16 years o diska ba ya da etwa to diska ba ya da be ye bi school no bra me 5 million sem fanto no mama nkura na ohia school atale ani ankunya ne book no wa friend waso oni bi na onye bi na diska ne beba oh ye pacho ye nkodi nkomo yimra we ye amrante enum akwantu say 19 to be 29 miura mame mo bo adwuma wo adanse aye ba no so that's right ai mo bo adwuma kwantu ye nko yanim yo mame me dase me chia ehwefo ya tiefo nyina da bia me kasa kwantu fo de in fact adanse nko na ma da bia ye ko yanim nti obi wa se o dog last week kasa me ba ha ko ye abochirefo a mame ye frɛ me nya asem ketwa ofra o se doctor no abochi na me da darse so na the way isi di me ko no ma hu se mo adu no bibi kame makoma se mo betimi aboa me nti mo moa me yenye nipa be 3 a omo dadare se so a ya send adu ya mo amonone a omo ti efri ha ya na me magana fo nyina ati ase se bibi do ntimi anya hwe abofu do ntimi nya hwe because aduane ye din da bia ya dada sitem e ya duro e ma yen
nti wotim kodi aduane bo se wo ho aden pa wo di ade kyen no bo se anadwo no bi ko obekotore ya bi ko obefia ade nkyen se yamfo anko hospital anadwo na obewu wotim di aduane bi ko atika se bi ame yare pa ade nkyen me ho atome ni nyina ye nuane ye di obo ade de nuro ehyemu ma ye no ho sunsuanso bi na ne ye nya no nti obi ka jo se bidu no ma se bi obese wo kidney obese wo liver da bia me ka se as nipa no sene hu because your liver do ne kidney do na ye dia ba abonte Ghana fo nyina agi atuma ne bebre adwane ba ye nchen no da bia me ka dwane ye di ne fie ya da sani bia oye bibini bia na ade be chi ade se bia wo di se adwane ne bi na ye di ne wura no aye do di amount me se wonum ye kidney na se liver do within 24 hours na se wana na apege no wa furu na ye den no Johnson na eba brown no within 24 hours na ansesa na wa sha sie won samanse because na ache because na we mu niam na say but onya we ndi because abe obo wan kitinkiti bi because okay so abon say pam wo uzame na ase awie be no ko betimi take be 2-3 months say waja mu ndi ba bu ko na wo awie last week abe wa bi ba Africa so abai obai o say doctor me kidney no me ko say how aba ho na yesen ka me ko daze so bet nya menye sa sika no ndi mesemo mo ame maame ba ya na me se obaji nro mienu ndi ukọ no we wi a ade chi a ana se following week no ma ye hu ye be koso because duro ba fresh na na ye di ma ndi wo ma ya nya duro no ye mpese ye di preservative na bibia be kan ndi ye ma natural na ya che fridge m ye di duro ma be ba no ma do ni following week me fe na me se ya kan be ji so dog me ma me hu atome manana twetwe mafu no bibia ye okay asamle kwa me kwa adwuma na me se wow wasi dog me ma na me se mate se ho atowa ne ye nyina ye hwehwa ano no enu nti wasi medi ho dance ya ma ba bia meduru bia medi ho dance because dog ni pa last week kwa ye wu ye that is no me kan was ma wuntimi chese bro adwene nti ase so na de papa we wona Ghana fo mo ho daru me se ho na beka because ye se bidu no ya de bia wa bibiro ho bia enye eduru de bia ekam de bia me ka se oduru ba bia ye bibifo no ya na ya ma brofo no take over omu control yen ye kan ye ma nana me se amane na amane okwa ese o kofa shina po bra abra apetesi eni nsanfo wo ho nanso ohini bia request a opeburo yinsa ope snap ebe na ma brofo take obetake advantage bebre wo yeso ndi na doctor kan kire se o abiduro nye na yesu ye di akire ne na bia me kan kire Ghana fo no fo mu kokram yare da bia ye ka se ye ya na ye wa dance o ba na ye picture ya mu wani mu ma na ye di akire Ghana fo se ye kan na ye no ye wa dance e wo ho ye nka o na obi papa bi ba ye mama bi ba ye da bia ye mpesa ansem no da bia me kan we de we believe in living testimony o ba adanse na ye di 2 TV no so na wa hu ene mama bi ofra bu akire ba ye na cancer yare ni no fum was o matiti na good 4 years but results bi ama na mama ba ya so ye wo hwe TV no na da ho no obeduru wa na mama ye ba ji nyankopon adom was o hwe TV so na o ba ye because wa try emfa na nukunu so mra Ghana na o mehwe se bia bido betimi aboa ado na gusu bruce ano enya sem ketwa kora enya sem ketwa na ye de do start mami ye de no fo esoa na che no fo kwa fa so be ye no in fact say ye kwana ye mia no fo na every president dey be ye say aduma we 3 weeks asa o hutimi ton nsu na ye time no ebedu 34 bucket ma o ye ade chimbia na bibam ade chimbia na bibam na wuntimi nyina ho che say pampa ye frumu ba no na okwanya mi anim utimi say nipa no sebe wo awie but nyankopon adom ye hwe de no fo na san be kama ena ye kama da ho no ndi ye ka asem se bia ye bosem ka ne ma ye na so ye ho no enya asem ketwa wo de yare no ewodi nkoa na ya ka jo mo ye mhyehyɛw abranti bi ba na okay no ya ye metwa sa ma sere sa dog yesi ma wo awie me se ungu ye niema me hu wo ho che se ungu ye anyida so ho ntima mo ye mhyehyɛw da bia me ka se ye nu ye badwa so akwantu heba mixture no nkoa akora no wo ye chinyefu a di kan to bi no mo fie ansan wa ba yare sabia ho no wo hu se de ye kan e no kore eni wo bebre ne ye mpese be kan sa ansem because bi ga duro ba akwan na se yare bebre enua ne dɔɔso ebetuma ye sa de no but ye ndie ne yegidie gina so se aduro no ye osa aduro ye fun yade aduro ye fun kika aduro enu tin na mi ka se kumase aduro na short but nyame adoma no pa ya ye de bi aba aduro no chese unni ahome ade be chi bia aduro na ka di ne ho adanse obi an ye fun ye ne ye pa obu fa so de man good 5 minutes na ne ho nto no a
so rushing of fast no hospital because na niema ya jinsemu na nya osa egu ni yema se wonya you say yes niema akoyie e dia ma no mama fa me number no ntudwo mo wo tie radio no mo nya me number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and it was 0241 29 66 22 your numbers no fana friend na obi a won se be kan bia doctor dey me ka say ye kira kwan no SDA for some point for ye no nipa maako 10 nipa du ene ya keke ho abom ti we abi okoko aduro mu we abi wo yefunyade aduro mu we nu for abi wo mu ndi ye kai na ye kabo mu a nye baako for yonko ne yen because ya bi wo mu obana aduro mu na ya frɛ we ne especially ya frɛ minu ya yare wo so ye say at once for nipa no ho ato no enti mese wo yefunyade nko a de osa na ye se ni aduro kwa mani makoma ni nchile bia me ka se ukwo ba bi na bi 24 yare o mani we manye we fa osa ho a dwane firi wo mi ni oni aduro ye ntu aduane bia osa nchiri mako osa nchira brobe osa nchiri nsa doko na mom ni da bi 24 nsa an pa obedi aduane na pa aduane mu odu pa heavy food wudi wie ya no maduro no obetuma di mako obetuma di bibia and be 2 months was why free o kala na esesa ye ni pa aduane obi hu se woso ate a wa fon asebe wa tantanta no na obi abisa na nse ye kwhye ho aye feel no say yes akwanto na asiesie wo aduro betimi anoma wonyare pia wo betimi ya bosu mu system no bibia be kama da bia me ka covid ba ye wo kentampo a hospital ho no ya aduro akwanto he ba mi say doctors medical doctors obi si me ditura ko bisa doctor na bara obeka ho asema che wo ho na o mo de bo mo ho ban e fa covid ya de no wo say doctor ye bi aduro bi my because ya no aduro na wonu aduro na 250 etil na ye hwe aduro na ho de na kita no na covid ntimaduro no na breye bie oh ma me bro bia mo ya ba no abedwamu a bro bia mo wa no so ko hunti atwetwe wo mo me a box ma monum bi mayen because ba sa dancing be ko ba bia adoni de obo factory ya ye nde mo bia mo wa no ndi ma promise o ne factory breye ne no ko kwado so me kan fo be do so me kan fo ma Ghana fo nyina say ye na ko kwado number 1 o Ghana ha me ma me wa dance die kese o so dog ma do ye papa unu ma enkan cheze koko no upose wani o kwan o mu nya be firi ho de amount enti me kan form o say etia otu so be etia unu na e be hye ye mfa bibia nye koko adu fifi wo ho so ene nya aduro e wo moja mu yare unu ma do na e be hye no ne ma ye de na e dance ye kwaje award the whole Ghana video phone na ye number 1 no jimi number no ye bre na ye be number no e 024 66 28 508 024 66 28 508 na 0241 29 66 22 your numbers no fa na friend nkomo bi o wa e no bedi yakopon hia o that's na e be se hia ye da se doctor sister o se da ben na nkra ni bi e school no madam hwade anim na kasa 11 for no 11 for ye pacha and wa blow 5 million pacha na sef ni enkenko ba bia last month and this month they see a new 11th last month and no brew mo sika and no mre musika biem pacha no man na esem toto no anso scott tare ni nkunya ni ngana woni toto anso oso na oso ye adwuma de mentini hu situation mo kranti bi se kola wani dida baby madam kasagu akasemu no na mentini hu baby a IBJ mo frɛ papa na mayena kranti no wate akotum hello nana sare ma he ya na namba jo mo tse me hu ye miwra na nso nyame adom bɔkɔ adwuma mu ae adwuma mu nyame adom bɔkɔ maami bi de na sema betum anim sɛ wo ne na wo mienu awale amem kola na bi school so obusa usika usi uni bi na last month 11th na brand 500 watoto ne ma ne kura nso na me se na na wada woro ma mi busa o se no kura bi wo mu na kwa ba ne yede be fa so ya sema ni ho asema men kan popo la mi fla me kura na me kura ya mama aw we give the way na ba ne say was he enter table ni akunya am the table ni akunya no it is come over also
uto bi na woja bi na aka so dis kan na ko to debe books ni debe ya ti anya ni sa na wanto Ghana so de ya ma ne ntire nsua de o da woro ma wo da me kamba na men kan siasa ni ti ni ti e ba sa afi wasi wa papa wu enti ni ka sa ni nyam no me yan say we pe 2000 pe na ma ni ga da ni na say o mu ko su ya wa ja na unya bi ma ya na chese odi ahwe chira mam o say na chese unya bi ma ya kura na odi ahwe chire salete mo afi wasi wa papa wu wo ye yi ti me ves ka na me no fa ni papa yi na me se me fa ma e ti say yi na twem ansa wa hwa wo di ba na chese odi akoye yi no o say na chese wa hwa wo di ba akoye yi no mo mzee wasi mimi kasa me plan 20 million money dia ta de ni what to ko magazi me de plan money dia de ni no man fa amla na mana fa an ko go papa yi nti ko bu se o bank 20 million di me ves ka dem na no dia obi so dia de be bro no family wa ko bo ho besia enam si eno kra no nye papa yi na me diska den blow me blow se fa da de ni se wa ko bu se a Oma okopo busia she o mo chi o me wo mo nso a o mo nso dia se no di aka piao tintre kan se okopo busia bank for be chi ntimi ni 20 million na afa ko tia na se fama nana sare na na ti ya ne se odi wa ba na fra mi nana sare say no wo na wo ka se mebre wade wo nyam family no ena ho enu de na ho wo ma ne nso abie su enkola ne de no da be na no de bebre no wada worom me ba jo di samson kola de no ni ya yesi o se yesi ele scan so me de bla na nasari gira so na mi musa no o se yesi pacho 1000 o se 1000 buza se di enti na 1000 o se di enti na o ka je me se 1000 tie me ba jo o ka je me se 1000 ndi e betimi aba na fa nsa ba yo de unya niama ne nya maaye no books no ni nkonya ne de no nana yante anu mfiro na de omo manage kakrakra na omo nkoniama ne ba why wada woroma ti so be pa kakra be ka ne ho amesrewo besia na ode koye na yendie ndie emfa nto baabi na nkola ne de ndie why wada woroma ndi na me gozo mbisa say na aka o si say no fa me ka na o si sa ode agiro de 1000 be ka ne ho Debi na Ghana enye turo no otwa o books ni niam didie enkola mienu school bus no sa bedidi womba bedidi be se be ho chim nya sika bi anya adwuma mo fie de mbedi kra de sika nya ka 10 cents de kota me enkola so chom be ko school ana be ko school no osu me hwe ni bag abo akra chi papa wa brochu at bag abo akra chi ma se ka mo bi ni bag abo akra na chi ko school so se ha akra ni nyina tete ensu eja sale wo wate papa maami ni na esu sa TV su yo oh one day wo penska na ko tia ne bank skenti no wala sa da bi nya bank ya samo de opa fa be si yan ya so ne nko tuatua makola de suku open fam na salam pasa mkano wo de fa be si yeso yan ebedi akira kokra ni school mu akotuatua je receipt ni bia ma ka papa na wa fra men say on Sunday no WhatsApp number mama na yo what here there is up task na batu so ma what here nto ono be kasa wa igina so abi jane ne nkasa madam nyabotere wate mensu na odi yenko tuatua nkra ne de no ne yenko so ne nkasa na tie obi kisa obecha wade a eno sebi one woni wa anware empra na mo twen na mo woye ka ba ma bi wo ho a obefa ne say na sede obeyama wo musa because of fan say at least nase ono na wo be ma bi wo ho a obeye obi so wo ho a agiro de to form chenase ono so de be ma wo no say we won fa ma wa wo de empire ne bebo se nyame be kana koma na de so ode be bro na wadada so no de nkehia ebi ma ya na chese wo ono kra na soma eden adwo no ba ne nyina ya botere ene kasa de wate wo de o se o je bra ne number no discanner ba ya monpa na nani kire family wate mensu pacho wo de di wo ne kasa dress kwatin
atia tomu Mr. Champon so mama me dance so mama sisi asamu are ho kakra kire say oba ye krampo yi on kan kwada na chop money asem suku na on kan tade nso won asem o suku book ye nyina dwama asade de asere dwama ni mu pani obi ai mu ye ne de asem Mr. Champo ye ne tentem ye nimre so mama asem in fact papa no won consider kakra also discount apart from books no one some man kwada chop money just wo ku suku a obeto aduane adi ne na funu de dia na wo mkwa kose enye dada nso wo abrochire enti wo wura we de mia ena me se wo ese fa chop money count na je se boso me no chop money ya wo de ba no se wagya ya sansha se why na nkola ememo do wo mu didi pa so oh me ro kura ho why ma kasa si bebre Mr. Asari Misrewa se wutie yen ya em se wunya nkwa akiri baabia efa baabi ye de aseda be ma won se waje atum se wonnam ye judge so na wode sika ne beba na ye de aboa akotuatua nkwala na yi na de ba ko a mesan srew ne se woniema a wo se wode ba no nso so wadaworoma ebedura see to it say wode bebre enkwala no na nkwala no nso omone na mha no nso ya ye agane enanom aye wodo ho ano ya moma ye ninku wo mo ho kakra esanse enenkura bone adoso na nso so akola wuyi wani saama wo mo a sebi onam abonten kura na obi ko bona nson a obekwa kodi nachi akofa nyinsan bi asa abeka problem a ewo fie dada no ene ye maami nsusu metu fo kakra nya mini ni panimnie ewo mu se da bia yesusu kire abrochirefo de na nsusu duru baabi a ya momi emfa ne kwan so ne yesu a yesu no as omagia atum kakra enye se sebi wo wa hai nyame adom ototo kokokra na eye bibi na nyame de ahye wonsam yesu ka asem bia ye medepa wo se de wonsabe so mu biara ye no yie modern ye so hono enti ememmo nwa bomfia ese kokko na mitutunti na me papa ewu ena de wo do trouble ko no so de bia bema wo hunu se wa ye desperate me ni ma se kire na asante wo hu se ase de bibi eto so wan fa me ani wu a bomfiu eye na atoto kokko krempo ena sabi wasinkete se me kokko na machocho e de ahwe me meya bedu spempenso ya enko de obuo kakra ebe ma na ye se wa ye ho se kojoto etu onim se nkola school fees kra sabi wo de brewa wo de be efa ko na fase wo mfa ne kwam etu onso so ne sra wo se sa wa brabo kakra ye da se integrity keeper school wabie kalekala ni wamao extra kalekala and admission portal so ye bie oye table etiquette obechire o se de obedidi talent show o si 2020 kwara so municipal won G award no oji placement college on Wesley Girls Holy Child ni Prempe College wo bus school we so ebo anofachi ba konso obreman ye ni o case de enhwe UGC wa fakra ne kono koje ntete 0553 408898 mami abe oyokunini ewa bibidrom oyi Ibrahim hawo bema otedua ho hawo waye mukuro etro etwire koko ene syphilis ni nuanom diabetes hole in heart ene sickle cell mami abe no betonche otano so apatrapa 0243345392 NS Herbal Industries sense answer tiagu anim pimples wrinkworms dwiba mampede krodo so koko ho agi utrinwa aboso eni nyina ebeboa awake natural capsules nso emema ne mema mpa so gudie mu ye kama na yinsa ya de nyina aka ho oba pemfo nko ho nyamfinhye du no manhwe ho omemu ba bi etu no biada ubenya bi kumase a Dani Heba Misty Colina Cabmay Chris K ubenya bi 0245079915 and that's all papa enko ede na wa de bre yo 51 no we 50 no we ya da radiase so from my and ya de chia kese e de masompa atiefo ne wona wo hwe ye nyina nso
where ye anidaso herbal clinic Erade Adom Dr. Prophet Anthony Mensah Erade Nyankopon ode yen abeto ano na yeka anidaso herbal clinic a clinic stronko ene clinic foforo kra Erade Nyankopon nam nadom so ede aba bedua eye Kumase eman mu ha na no nkyerɛ sɛ afei ɛna yaba dabi yɛba yɛ akyɛ na mom yɛdi adwuma ɛwɔ dunkwaw wasa krupɔn ayamfre Erade Nyankopɔn adom nti odifoɔ a yɛfrɛ sɛ odifoɔ Anthony Mensah ɛna ɛda saa clinic ya no ɔno nso na wɔne wo ɛkasa yi nti wo ba no ayamfre na wo ba no dunkwaw wo ba wasa krupɔn de ya ɛhɔ de Erade Nyankopɔn adom nti yɛsɔ yɛ na abamba bada no na nyame ayɛ adom sɛ yɛmfa saa asɛmde wei ɛne saa dwumadie wei ɛmrɛ asanteman ɛne baabi biara a sompa ɛkokoduru eti no nyame yɛ adom a ɛyɛ memenda ɛba yi na wɔtwe yɛbɔ mumume yɛfa ɛyɛ abuakwa ekroduam yɛfa tanoso kroduam yɛkɔfa manhyia afa sepase ɛde akɔ ɛyɛ enkawie nyinara ɛde abie saa clinic wei anokora ɛyɛ ultra modern clinic ɛyɛ clinic a ɛnyɛ herbal center sɛ wo ba yɛ wo bɛka ɛyɛ wo yare na yɛyi adura ma dabi ɛyɛ clinic a yɛde ɛyɛ emfidie akɛseɛ ɛde aba apart from that no ɛyɛ lab nso so ɛwɔ hɔ a wonya beduru hɔ pɛ yɛbɛ ɛhwɛ wo lab no ni ahwɛ nneɛma ɛwɔ wo nipaduam deɛ wo mogya mu ansa na yɛwie a yɛde adura ma difference ɛwɔ mu ɛne sɛ after sɛ yɛde wafa clinic kwan nyinaa so no nea yɛyɛ sɛ abibiduro a ɛyɛ organic natural way yɛne nananom ne yɛne gyanom abibiduro a ɔmode tete yɛ no ɛno ɛna yɛyu so ɛwɔ yaso yɛ hɔ but woyɛ anu firi mu dia yɛyɛ nneɛma nyinaa te sɛ clinic because oba obɛgye obɛkɔ OPD yɛbɛhwɛ wo glucose yɛbɛhwɛ ɛyɛ wo sugar level yɛhwɛ sugar na yɛwi ahwɛ hemoglobin yɛwi ahwɛ uric acid yɛmu bebre na uric acid ɛdɔɔso ɛwɔ yɛ nipaduam ɛnti no obi wɔ hɔ a wɔse me kotodwe obi wɔ hɔ a wɔse manya osteoarthritis sɛ osteoarthritis bɛyɛ wɔ a na kyerɛ sɛ uric acid ɛdɔɔso ɛwɔ nipadua ni mu ɛno na woba anidasoɔ herbal clinic a yɛbɛhwɛ sɛ yɛde wobɛfa emfidiam na yɛayɛ wo test ne yɛama wakɔ lab ne yɛhunu ne ɛhaw ɛwɔ nipadua ni mu ansa na yɛwie a yɛde ɛho aduro ɛde ama wo enti onyame ɛyɛ adom a ɛyɛ memenda a ɛba yi ne na wɔtwe a ɛyɛ on the 18th of November yɛbie clinic ya no yɛ lunch clinic foforɔ koraa ɛwɔ abuakwa na ubeduru abuakwa ubebusa sɛ ehene ɛna yɛka wasɛm abuakwa ebia yɛfrɛ hɔ makro abra wode wani akyerɛ mu ɛwɔ nkawie kwan so no yɛwɔ baabi yɛfrɛ hɔ makro na makro no nso mpo no yɛwɔ baabi yɛfrɛ hɔ sɛ nakisa na obedu nakisa wode driver bia wode ne ba sɛ yɛ pragia sɛ yɛ trotro na wa na wode wo kai ba wo se ubesi ɛwɔ fitamu junction sɛ wokasa fitamu junction a wonya duro baba be hu sɛ Dr. Anidasoɔ me signboard kɛseɛ ɛbɔ hɔ a wonya de wani akyire mu a aro no da hɔ busa wo bia wɔ junction no so ɛyɛ fitamu junction hɔ sɛ wo hwehwɛ Dr. Anidasoɔ sɛ wonya kasa wo hwɛ Dr. Anidasoɔ a yɛbɛkyerɛ sɛ clinic no ɛna wɔ no because yɛwɔ kwan ho wo free ɛkwan no ho ɛyɛ fitamu junction ɛkɔ yɛ clinic wɔ ɛnyɛ ABS ma baako mpo enti yare bia da so te sɛ diabetes ana pressure ana de ye stroke ana se bia wo ye oba menstrual disorder wo de abosomi bia wo na ye hwe wo so e de ukoje salary e de ukoje pay mesrawo bo modern fo wani akire mu na de ba akokora ye soronko e wa nidaso herbal clinic ho ene se oba bia sabio wawo na sabio because of awo ne enkwada e twe wonti ama sabi unufo no e bia agu no oba ye wo aduro bi a ye twetwe emu nsuo afiri edua bia friend se Kigelia africana ye nananom de no mo fra no nufotene but ene awa abode ahwehwemu no ye wo botanical name friend se Kigelia africana sa Kigelia africana eno nana ye nananom ayusu sabio ewo omo nufu ene sabio omoto ema etumi sori giregyina enti oba bia wo Kumase abontene so ana wo temenka ba bia wo hwe me efiri biara na wo pese sabi nufu no esa gina so wo pese eto ni gina so yam fase kan enka wo no me pa wo cho for wani kiremu ewo anidaso
herbal clinic na Dr. Enida so ye enuro asa enuro no enye inorganic ye di nuro emfa or how anase side effect emrew na mom ye beboa emas nufo no asan so just amawu so ani enji wo because sabio eba no eto ani nufo dia emema ye wujai emema ade a yetimi ade ye o mind de cheche o mind de eto ade a ye nso so emema ani wasafo wu nyina mo pe ni nufo ni stay anu tira be hwe sofo bia na sabio yira adi na chi na sasa mami wa olitia bonse wo wani munyam wa chiri nyam etimi poto wo pese wani munyam ni wa chiri nyam nyina no esipia fo ni chire mo anida so herbal clinic ye wo makru fitamu junction na wona kisa yesa wo branch anu de ye bie mpo ansa na ye bebia ha because of jumadi a ye di ye enu na ama yakwanya se ye mbonwura kuma sa entre so enu ewo eye wasa akropon ewo wasa akropon eti mo amu wasa akropon mo amu body he mo amu japa ana I am free dunkwa for woni kire mo wasa akropon ba bia fra farmers o baba beto afia da bia na doctor me wo ho efia da bia me wo ho a me hwe ayarefo ehwe nkofo na yennu a ye de abadwa so no doctor me na me ko nwuram na makwa akotwitwa me nua enye obi na me krasa fa nua bre me na obi di nsanso ko fra waduro na se obi kokọ ekonom na ne yam kodwa na ohonso yetiti a enye ye entimia na me ko na makwa akofa eye maduro na me di aba be ma se ne be ya ho beto entimisro mimini da ebei onyame ya adoma ye twi momome ye di bie clinic na no ewo kumase na ye be ye free screening obi obeba bia ye be hwe ne free ebia aduro no na ebia wo ho ensoso mpa ye bete so e di amount but screening ni de ye be ya screening no free se ne ye be ya wo so ho beto enti no ye ba ya anida so ye de niam pa ene ba but edri no aya na esese edri no sese but ye ne de ye anida so herbal clinic anidaso herbal clinic edri no sese but ye de anidaso open kire mu a ubetimi anyame lai e wo 0243 64 9 115 0243 64 9 115 ananso se obi apese e bia ofresa line we na eno nso so wantumi enya eno nso no ye wo number ba ko eno nso betimi afra me pa cho eno eye 0242 655 325 0242 655 325 ubetimi afra ne edi nkomo everybody nhyira mo doctor eda say ye beba screening why Holland for yadamase some ocean ekua makuma akua Patricia say ye maame ba kwa be kan friend ma Rose Jemfi yada o mase papa na me maame na akua ono so ohwe e wo Holland before papa ne say Monday or 1,000 beba into eternity judge one down the eternity na akra wo school pa no te sene papa abochi na the socks na asen nika o de yema no benefit of the doubt o say obesisa mata de yema masi ene pam ne kama e de ma ye wi e de number no e be tudwa 0554931931 0548931931 time no ko o ba so na ko gina o machine ho na ye o twen wan hwa na me yi wa firi so nti uba no wakasa na aye kama 0559319319310548931931 na yenko yenim difo ofon we na nkasa biri nyina wi mama si number no na ka yeko hello Pacho di baby akasa free Pacho good afternoon yentie o me kasa free o ti mama ni de na me kambi yo anakonda yenko ebe sre oba tan de na ma ho hia no nti we de mo hwe na mo anu na o hwe nkola no ma ye Monday was what this can beba yeah that's it. Hello Monday or the beba unti me dada ye or the beba 0554931931 na yenko yenim hello Udin baby a okasa free Udin baby a okasa free one hello so for mama Udin baby a okasa free
That's a make us free, Mampon. Yanko. That's also in practice, the end of the person that can be this house. Yanko. But that's last week. Last week, in so many 50. Now, we did the cost 2,500. Soon I'm working here. I'm not paying now a friend sending me to come. You make it to be a when you be a conquer. Yeah, that's it. Some patch of the one dance. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, baby, I can say free. Your friend Kwame, me can say free salaga. Yanko. Papa now, you mean to oh, that you are no organic. You are breaching now, Oba, Awunya, Ade. Yes, Chinese come on, Mamma, no, you must say. Yo, Yabamana Bawai, Bamani Diaba. Edamas. Yo. And there, Ivan, Yawadu Watch, or mine and an I did not know. Wedding fish, you. It's in Pacho. Catch right ready, I'm family and hello. Hello. Yo, would you baby I can say free? Your family can say free, Cordia. Yanko. Program on a medium in him say, dinner become half and slow money. Our unity, and then I am here come. My friend is here called Milan. Not just our Huyana, yeah, no. The Pajaman Obana Bishan for and the Mutum Bedi and Chandias Afribaco. The Mamma complain, said, I was say more background could see the woman, no, the book a crime. Now, I don't know, I can't Kobo Panamania. Upon I am saying, one, they got a young woman, she's a man to me. Hey, if you put not to be. When 2 months, the cover a man to me, or Mamma. Kafrati. Yep. Bekasa wechiri why? Mfane number na mamia me friend. I don't pick. Jina so ne pick o number no. Asam na ye kan bi no e ma na busua ne de ba eye. Be ma de ba de ate akotu. Yo. 1. Hello. Pato, can I make your number? I can be one. Why? Hello. Udi baby I can say free. Apome. Yeah, Udi. Pateni di jam ka sa go so. Yanko. Pateni ya, de penya ani na. Apona o ala ni ya ni number. Ya de betu dwa ai. Hello. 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 Udin baby I can say free. Me ka say free dunkwa. Yanko dunkwa for mo ya de pa. La me ka ka papa ne de no. Yo. Papa ni scan de. O ten ko di bi count 1,000 de say push. Nanka, mo de sa fe na ye nya nti ye be koto ne na kasa why. Okay, machi. Ye da mase. Nyame che number ne 05 35 abije ya mo fan to so ma ye 89 76 99 05 35 89 76 99. Hello. Tama so mo fa time baby. Udin baby aka say free. Hello. Hello din baby aka say free. Hello. Papa, ene de ani bele udin baby aka say free. Ene oti akonya ne so kra ye hiri wasi fom. Hello. Hello. Papa. Wachire no aba. Hello. Abusua. E de bra na ye be asi. Sadia we intense agiro hini ni kwa na mtimi di so. E de asi. Ye sori magudie mu fo na